Onua, mema wo akwaaba. Na aware bɔne na ama maame yi ne kɔn mu ayi nkasɛɛ sɛ yi o, mesrɛ me kasa kakra. Ne kɔn mu ayi nkasɛɛ yi a, wohwɛ no a wobɛka sɛ obi aberewa a wanya abɛyɛ ɛyi 90 years anaasɛ 60 years o, nso ɔyɛ abaayewa koraa. Na aware bɔne deɛ, wokɔ bi a, ah, ɛyɛ amanehunu nko ara. Enti aware no koraa no, emu nsɛm koraa te sɛn a ama maame yi wafɔn sɛbi o, wafɔn aka nkasɛɛ sei ɛ. Woyɛ abaayewa nso a, wohwɛ a na wode atu wo ho fo nso de aka ho. Yɛnkɔhwɛ story no mmra. Yɛba a, ne yɛaba abɛkyɛ yɛn adwene nso wɔ akyire. Ɛyɛ a mede kɔ buo kurom sare hɔ. Ɔkɔ wokɔ kyima no wɔ buo kurom sare hɔ nso. Mekɔ a na meyi ma store store foɔ no. Store store foɔ no nkakrakra why nti wo ne wo mma nyinaa na ɛte omo zongo hɔ. Pakyɛw daabi me ne papa no ne me ne me ba baako pɛ na ɛte mo zongo no. Okay ɛneɛ awia yi mama Esther asɛm bɛn afei na mebusa wo ɛde waba yɛn anim ha nya aboterɛ na kyerɛ w'asɛm no mu na mentie. Pakyɛ yoo. Deɛ ɛba ne sei, bɛɛma no, yɛfrɛ no Mahamet. Me bɛyɛ adwuma no. Yɛfrɛ no sɛn? Mahamet. Mohammed. Ma, uh, Mohammed. Mahamet. Okay. Ɔyɛ kramini. Okay. Toa so. Ɛna ɔbɛfaa me. Ɛna ɔsɛ wɔpɛ me. Ne me sɛ, ah, mempɛ sɛ wobɛfaa me na adeɛ kye a, na wɔka sɛ oyere wɔ hɔ na akɔda no asɛm. Papa wei sɛ daabi, wɔnni bi. Ɛna mesi yuu. Me ma maame ne me ne no yɛ dɔko no no wɔanhu no. Nti me busuafoɔ so deɛ wɔn nni ha. Ɛna yɛte ne mu kɔwo akwadaa no. Ɔwo akwadaa no, akwadaa no sɛ mewo no 7 months na yɛde no kɔto lɛ. Wonyemoe? Ɛɛ menyem woe. Wo ne Muhammad? Ah, yɛwɔ akwadaa baako pɛ. Aha, nti wowɔ no 7 months. Nti mewo akwadaa no wae. Wɔma wode no to light, wa ne tam nsoe. Nti yɛde no to light mu. Bosom mmiɛnsa ne nnawɔtwe na wɔyiiɛ ne yɛkɔɔ fie. Nti yɛkɔɔ fie no, yɛti no wɔsɔre koraa akɔnhoma no 150 saa tam no koraa 150 koraa ɔtumi de tɔ bidie ne nneɛma nneɛma wɔyi gu hɔ nka nhwee. 150 sɛn? 15 cedi. 15 15. 10 cedi baako 5 cedi baako. Na wɔyi gu hɔ na wɔkɔ adwuma. Ahɔ ara ne Baabi a yɛtena no, ɛdan no sika sae. Ɛna ɔse mekɔpɛ dan. Mekɔpɛɛ a, ɔma me sika 20 million na mede kɔkɔtua dan no. Yɛtim ara, akwadaa no sika bɛba. Wɔsɔre wɔ kwan so a, 700, 600, 700, 600. Ɛna mesɛ, ah, sika no sua. Akwadaa no bɛkɔ sukuu. Me nso mɛyɛ dɛn? Mɛyi 700, 600, na kyerɛ sɛ tete deɛ no mu. 600,000, 60 cedi ɛne 70 cedi. Ne sɛ wohu eyi 50 cedi, 500 ne eyi 20 cedi. Ah, saa na meka sɛ 60 cedi ne 70 cedi ɛna ɔde brɛ wo. Aha, wɔde tu wɔde to hɔ na wɔkɔ kwan so no kwan so kɔ na ɔkɔ a ɔbɛnyɛ na wɔkye mmienu anaa na wɔkye mmiɛnsa no wɔba. Ne maka kyerɛ ne sɛ sika no esɔ mae nti wɔnyɛ deɛ wɔmpɛ biribi kakra ka ho na wei deɛ anyɛ papa wei sɛ gya abɛkyinkyin a. Mepaatɔ menka sɛ memfa no nkɔ baabi a mede no kɔɔe Kusase hene no hɔ. Mokɔ ka kyerɛɛ no papa no ka kyerɛɛ no sei ɔmfa me ɔka kyerɛ me bosuafoɔ ɔse daabi ne papa no sɛ ɔmfa me nkɔ ne meka kyerɛ papa no sei me ne ɔno tena no ɔboo me ɔde bɛlɛt hyee me meyale ɔse wɔnhwɛ me nti ɔmfa yareɛ nkɔ sirim nti ɔpɛ so me ne ɔno nkɔ a ɔnyɛ dɛn ɔkyɛ me yareɛ no ansa ne yɛtumi kɔ ɛno ara no Papa no kaa ɛnoa no, wamba ha biom. Ɔgyaa me si hɔ, wamba biom. Ɛna me papa no, ah, mekɔ yale me sister bɛhyɛɛ me, bla bɛhyɛ me. Ɔsɛ yɛn bɔ abosea, yɛn bɔ abosea no, ɛnɛ berɛ hɔ sika na ɔbɛkɔ akɔgye. Na maka kyerɛ me sister sɛ ɛnyɛ hwee, dwamire yɛ kakra kakra, metuntun mile, ɛda hɔ. Nti yɛmfa nkɔ, menkɔwu dɛm hɔ. Ɛna yɛde kɔsa me yareɛ. Papa wei wansi hɔ. Mesan de no kɔɔ ayi, mpanyinfoɔ tena ase, wɔn fra papa wei kan, ɔsi still wɔnte aseɛ. Na wɔn san se me nkɔ ayi, ɛɛ apinsoɔ, apinsoɔ na me me de no kɔɔ yɛ a, wɔn san fra no, nana hene frɛ no sɛ Mahamet pera, ɔsɛ ɔkɔyɛ ne ne maame ayie, ɔkɔyɛ ayie no ba a. Ansa na yɛde yɛbɛka awadeɛ no asɛm, maame no si yuu. Ɔkɔ baeɛ a mekɔɔ, wɔfrɛ no, papa wei wansi ne nan. Nti buri eh, sala na ɔbɛdi sala wɔ ha. Nti wɔfrɛ nyinaa so wɔn wɔn ba ha koraa wɔda so wɔ bɔlga. Ɔbɛdi sala wɔ he? Ɔdi sala wɔ sɔɔm so. Menni baabi sɛ ɔgya me no, menni ɔte kɔ sɔɔm tɔn ne nneɛma no o. Ɔtɔ sɔɔ tɔn ne pɔnkye no. Nti saa bɛ ɔmo sɛ waware. Ɔbɛdii sala wɔ Kumase ha. Kumase ha. Ɛbɛtɔn mpɔnkye wɔ Soame. Ae, nti yɛfrɛ no ɔsɛ wɔnyɛ mbae. Wɔnyɛ mbae koraa. Ne me sɛ nipa no ɔwɔ hɔ mama yɛnkɔ. Ɔna ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo amfa me nkɔ. Yɛmfrɛ no bio akɔpem nnɛ. Akwadaa no so sika week bi 1.5 anso akwadaa no. Na ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛdwale, ɔbɛdidi, ɔbɛsɛ nneɛma. Me ara na metɔ nneɛma ma akwadaa no, ne pant ɔbɛsa kɔ sukuu, sukuu ataadeɛ, me ara na metɔ, mpaboa a ɔbɛsa nam fie, me ara. Sisi a mete no hɔ, menyɛ adwuma bia, afe mmienu nie, wɔabɔ me no ha sei, mentumi nyɛ ho hwee. Ɔma koraa ayi, pressure koraa afa me, nti mentumi nyɛ ho hwee. Ɛne wogya me asi hɔ no, me busuafoɔ wɔn nim sɛ mewɔ wɔn nkyɛn o. Na ne hema busa no sɛ ɔmfa sika ma ne menkɔ hospital no, ɔse ɔnni sika. Ne nana hema ka kyerɛ no se ɔmma me sika menkɔ hospital mewu a ɔmbɛkye no na ɔkate no fon. Mesi sɛ ɔkɔ no, menni sika bɛtɔ den no di, menni sika Bi tɔ aduro no koraa nom ansa na wɔkɔ aba na ɔkɔyi 3 million ɛsɛ nana hema fa ma no ne me nkɔtɔ aduro no ɔtɔ aduro baeɛ ɛnoa no no meda dɛm meni ɛdan sika koraa sa ne fie wura no ka kyerɛ me ɛdɛm no yɛ dɛm no Hwee nnim, fan koraa nnim, TV koraa nni so, light koraa nnim. Na efiewura ka kyerɛ me sɛ ɔsi light ayi ɛdan no asa. Na me so oh wamfa kata no ma me. Na ɔsɛ ɔbɛtua one year. One year na ɔbɛtua no wanka hwee nkyerɛ me. Menim sɛ watua. Ɛna papa no si wɔn bɛfrɛ no. Mede namba ma wɔn frɛ koraa ankɔ. Me namba no wɔ no hɔ no ayɛ na ɔde sika de tum na mekɔyi ma akwadaa no. Sisi a mede ba ha sei no, nyɛ mika sɛ mewale no. Ano koraa wagyae dada nyɛ sɛ wawale me, me sɛ me menwale no bio. Ɔnsom me ne sa me yareɛ no, mentumi nyɛ me ho ɔden yɛ adwuma hwɛ me ba no. Nti menya asɛm biara mɛka. No ne mede baa ha sei. Ma maame, wo wo mma yɛ sɛe? Paatɔ mo mo yɛ mmienu, baako ne nyɛ ne deɛ. Baako ne nyɛ ne deɛ. Mm. Na baako no ɔwɔ yi panyini no. Panyini no. Ah. Panyini no ɔwɔ sirem. Ɔwɔ sirem. Ɔno wadi mfie sɛe panyini no? Wayɛ 20 22. 22. Mm. Ɛna ketewa yi nso wɔ sɛe Mohammed deɛ. 11 years. 11. 11. Ee sɛ wo woo yɛ no 11 years later ɛna asan awoo ketewa yi. Sɛ 22 nti 11 years later na asan awoo yɛ. Wonya 11 years ansa na wo sɛn wo. Mm. Okay. Wo wankasa m'ani nsa wo ku sɛ wowɔ mfie sɛn? Pacho, hmm. Jank bɛnyɛ 30. Wobɛnya sɛn? 37. 30 sɛn? 7. 37. Wonyaa 40 years. Nyɛ Deɛ meka ne sɛ me sister yɛ 40 years. Yes, me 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 na medi n'akyi. Ɛno nti na mesi sɛ mɛnya 37. Wonyɛ nyaa 40 years. Me sister yɛ 40 years. Wo sister nya 40 years. Mama Esther. Woyɛ sure sɛ wonim wo mfie? Mm-hmm. Ampa o, nyɛ sɛ medi agorɔ. Aha, ɛyɛ asɛm na mebusa. Sɛ nka wodi agorɔ anka womɛtena m'anim ha. Me m'anim ha yɛnni agorɔ. Mm-hmm. Yɛyɛ serious business. Me se, woyɛ sure of your age sɛ woanya 37? But m'adwene na mede ka no saa o, sɛ mentumi m'adwene na mede ka no saa sɛ 37. W'adwene no nti wonim wo mfie ankasa anaa? Yɛ maame emu yɛ sɛ saa ta wɔn wo yɛ no yɛ mo nfa yɛn yɛ den yɛn nim ɛyi kaare. Obi nka ɔbɛyɛ dɛ ahu no. Me maame me papa koraa ma mebɛto no. Me papa wuiɛ ansa na ɔmo woo me nso mɛyɛ dɛ me maame koraa so nni hɔ. Eh, mo monte 22 mfiri 37 mu ma menhwɛ adeɛ. Ah? 15. Wowɔ wo ba panyini no na wusua? Mm, me sɔ deɛ mentumi ɛkyɛ ɛkyɛ. Ah, ɛyi sɛsi a wote hɔ a wote hɔ yi, sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ woanya 60 years a wobɛgye atom? Wobɛgye atom? Ah, mɛgye tom sɛn? Berɛ a menni ayi wei nka menni me date megye ntom sɛn? Ɛnyi deɛ wonyi na wonyini no wonsan nkɔ akyire. Enti ayi obi ka sɛ ɔba 11 years deɛ wadi 11 sese yɛ eh, na wanyini paa na wowoeɛ a ɛno nso wobɛgye atom? Mɛgye atum. Mɛgye atum. Bɛna menni me date no deɛ mɛgye atum. Okay. Wo deɛ yɛnkɔ let's go by wo 37 no na yɛnhwɛ adeɛ bi. Waka wo mfie ama obi aka kyerɛ wo sɛ daabi wanyini sene wo mfie da. Da nkɔmmɔ saa deɛ no mɛgye sɛ. Wonni saa nkɔmmɔ no. Okay. Sɛdeɛ wotie seesei ɛyɛ yadeɛ Ɛyɛ aware bɔne anaa ahokyerɛ na ama ayɛ sei? Ɛyɛ yareɛ na na ahokyerɛ so. Mete hɔ mehu deɛ meyɛ. Ɛyɛ yareɛ na ahokyerɛ na ayɛ wo saa. Bɛrima no reba abɛfa wo no, na wo yare? Pastor daabi. Ah, me picture kura yi wɔ ha sei. Nyɛ me yare. Momfa ma no ɔnyi ne picture no nkyerɛ me. Enti ɔba bɛfaa wo no, ɛdii sɛn ansa na woreyare? Ɛkyɛe? Akyɛ. Meyare kɔ mfe mmienu nie. Mfeɛ mmienu nie. Atiefo oyi ne foto no akyerɛ me na mahwɛ adeɛ. Mepɛ sɛ mehu biribi. Asɛm no ani yɛ me den, ani yɛ me den. Na menhwɛ adeɛ. Ɛɛ mo monyɛ yi na monhwɛ deɛ mobɛyɛ na menhu. Monyɛ yi na monyɛ yi. Ah! Mama Esther wo ni? Patran. Wo foto ni? Patran. Woyɛ sure sɛ wo foto ni? Ah. Atiefoɔ wei deɛ mesrɛ o ɛyi moma gyataba ntwa ɛyi no na ɔmfa nto so na membusa maame no ɛyi foto yi koraa deɛ 2019 ya na otwae nti montwa na momfa nto so na me me menhwɛ ɛyi bi ei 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 Onipa mama fedeɛ yadeɛ ama masɛe Onipa mama fedeɛ yadeɛ ama magyigya Onipa mama ah onipa mama Yee yadeɛ nye oo yadeɛ nye oo Onipa mama fedeɛ yadeɛ ama masɛe ah Mama Esther kusɛ wate kusɛ. Onipa mama fedeɛ yadeɛ ama magyigya. Onipa mama ee, onipa mama ee. Yadeɛ nye oo, yadeɛ nye oo. Wo a woyɛ deɛ ni? Pato meyɛ frafrani. Frafrani. Ne foto no kyerɛ sɛ ɔyɛ frafrani. Frafrani abaayaa. Na ɛ momfa saa foto no nto so ma me na menhwɛ adeɛ. Daabi baako no, fa baako no to so na menhwɛ adeɛ. Fa baako no to so. Ɛ saa berɛ wei ɛyɛ berɛ bɛɛ ma Esther. Yɛnkɔ w'abrabɔ mu kakra. Ɔsɛ yɛ berɛ bɛn? Ah, sɛdeɛ hyɛ wei flower ekuta wei ɛte sɛ ɔbaa yɛware no. Mm. Aha ne yɛ ne yɛ ware wo. Yɛnware me. Na yɛnware wo. Daabi, manware na koraa ni manware. Ɛna wohyɛ ayeforo ataadeɛ. Ne me bra baako ware yɛ ne ɛkɔyɛ ayeforɔ ne mese ma me sɛ ɛbɛfata ma ma yɛ ahyɛ. Awo. Awo. Yɛaware wo da ɛwɔ wiase. Ne ne bɔyɛ no me ne ɔno wo ba panyin no. Ne Yɛn maame, baabi a yɛn maame no firi no, wɔn se saa ne bra no so yɛ dɛ teɛ sɛ yɛntumi ntena nti yɛkyiri. Nti mo anware? Nti w'ankasa deɛ wo wiase ankasa deɛ wo nwaree da? Daabi. Ɛyɛ mpena twee. ɛna ade woeɛ. Enti wei wo bra na na ɛware na agyegye nneɛma nsɛ wo nso wohwɛ ahwɛ sɛ bɛfata wo a. Sɛsi a sɛ wohwɛ saa foto wei na wohwɛ sesei a w'ankasa wo ho a ɛyɛ a na ɛtew sɛe wo feeli sɛe Mama Esther? Bra me feeli bia. Ɛno nti mehwɛ a na mesu. Wohwɛ a na wosu. Hmm, obi hu ɔbɛka sɛ sei ya na metie. Hmm. Na ɛyi wei ne nso ɛ fa wei ne nso to so ma me wei ne nso ɛ ɛbrɛ bɛɛ na wotwaa wei ne nso wei no na mo yɛ dɛ wei ah. ah wei ne sɛ ɛsan yɛ ayeforɔ saa tam wei na wahyia braa no na mahyia no na wahyia no mm. ti na ane ne te Ɔwɔ sɛ wanyɛ me ho adeɛ deɛ mentumi ɛyɛ dɛ ɛmfrɛ Nyame nti megyae. Na ɔsɛ ɔnyɛɛ wo ho adeɛ a wontumi mfrɛ Nyame. Mm. Na wo na woyɛ kramoni dada? Mpakyɛ mekɔ asɔre o. Wokɔ asɔre? Mpakyɛ. Nti nka wohuu no no woyɛɛ w'adwene sɛ nka wobɛfrɛ kramo? Ɛna ɔkaa sɛ ɔnyɛɛ wo ho adeɛ a wontumi mfrɛ. Me ara na mekaeɛ. Me ara na mekaa sɛ, ɔse menyɛ na mese daabi. Wanyɛ me ho adeɛ a, salad deɛ menyɛ. Enti saa tam wei a wote hɔ yi a wokɔ awareɛ yi, saa tam wei nyinaa no na woahyia Muhammad no? Ah, mahyia no. Hɛ, enti wokɔhyia no na wote sei na ɛnnɛ woabɛyɛ sei yi? Ɛte saa. Seesei a wo a wote hɔ yi, deɛn paa na ɛhia wo? Deɛn na wopɛ sɛ Nana Korɔbea, me ne m'abadwafoɔ yɛnyɛ mmoa wo? Ka no pɛ kyerɛ me na mentie. Mepaakyɛw, deɛ mehia ne sɛ, mete hɔ no, seesei a ɛdɛm sika no asa, mennya sika ntɔ aduane ndi, ɛna mesa yare ka ho. Ɛno nti na mese momboa me. Sesi a bɛrima Muhammad na ɔwɔ he? Ɛfra koraa nkɔ. Ɔwɔ he? Sɛ wɔwɔ sɛ ɔmkɔtɔkɔ mentumi wɔ ha dɛ biribi a mentumi nkyerɛ ɔmo sɛ wɔaware foforɔ nti me mentumi nkyerɛ baabi a ɔware kɔ no ne ne dwuma deɛ ɔwɔ adwuma mu sɛ ɔmkɔtɔkɔ ɔno ɔtɔn ne nneɛma no. Ɛhɔ na ɔtɔn mpɔnkye no. Na ɛyɛ a wokɔ hɔ? Adɛn na wonkɔ hɔ? Kɔkɔyɛ dɛ bio. Wokɔ nipa no mfi hɔ a, kɔbɛma wo sika sɛ wɔde bɛgu fon no so no ma yi. Ɔmfi Enti sɛ sɛ wo deɛ hia wo ne sɛ Ɔnhan dan no ma wo. Ɔnhan dan no, ne hwɛ akwadaa no, ne so me yadeɛ no kɔ wɔn so me ne me nkɔ. Na wo sese wo ho mfa wo san adwene sum ho. Ah, dwene w'ayaresa ho ansa. Anaa meboa. Eh, ma ho ntɔ wo. Because me wo foto yi a mahu yi, ɛne wo a mahu yi a wote hɔ yi. Me ankasa no, sɛ hwini bɛka sɛ me werɛ apɔ, me werɛ aho. Ɛho. Nnuro nko ara. Nnuro a wɔnom nko ara. San kora no mekɔkɔtɔ. Ɛnɛ yɛ awoe deɛ mo ama mahyia, mo ama mahyia, mo ama mahyia. Nsɛm no bi wɔ hɔ nom a sɛbesɛbe yɛ anaa a. Krakye no yɛfrɛ no Muhammad deɛn? Ne papa din no deɛ menkae. Ne de saa din na wɔde frɛ no wɔ adwuma mu. Ɛne Muhammad naa. Na papa no ahu no. Yɛ a papa no ɔne ne te. Kyerɛ sɛ na maame no ahyehyɛ kamakama. Na maame no, na ɔgyina so kamakama. Sɛ wohwɛ honam a na ɛkuta maame no a, na ɛyɛ kama. Enti krakye no huu no no, n'ani gyee. Mohammed se, Ah, maame yi deɛ, mede wo bɛyɛ m'adeɛ. Ampaniampa ara ne nua no ampa ara. Ɔde maame yi kɔyɛɛ n'adeɛ no, maame no faa afuro. Na sɛbe yɛkyiri kooko a, yɛnni ne mma. Wopɛ no nti na wokɔfaa no ɛna wo ne no nyemoeɛ ɛna sɛbesɛbe wabɛfa yadeɛ wɔ wo nsam. Awerɛhosɛm nie, akwadaa no aba wiase, akwadaa no anya mfie bi. Papa, deɛn na ɛfɛ sɛ nnɛ maame ayɛ mmerɛ a waa wobɛsosɔ wo ba mu? Deɛn na ɛfɛ? Sɛ sɛ woa wontumi ne akwadaa no ntena na ɔwɔ maame yi hɔ a, wobɛboa no na baabi a wɔnom teɛ, wɔnom anya baabi atena. Wahu? Krakye no, wɔnyaa deɛ wɔpɛ wieeɛ no, afei ɛna ɔrekyerɛ the true and the real Muhammad no ɛde akyerɛ saa maame yi. Enti onipa dasani, ɛyɛ a ma w'ani nna hɔ wɔ deɛ Abena Mintaa ka kyerɛɛ me yi ho. Maame no, ɔno ara ɔnhyɛ da nnim krakye no din nyinaa. Na wo ne bɛrima ɛkɔtwe mpena wommisa ne din ye. Mpakyɛw ne din na ɔmo ne din na ɔmo de frɛ no Mohammed no. Na Mohammed nkoa yɛ din sɛ bi ka ho. Kurom ha nkramofo a ɛde Mohammed ɛdɔɔso bebree. Wokɔ baabi a so wo so wɔwɔ Soame he? Kɔtɔkɔ. Soame Kɔtɔkɔ hɔ ɔno nko ara na ɛde Mohammed. Ɛhɔ Soame Kɔtɔkɔ koraa Mustapha Mohammed wɔ ni hɔ. Eh, ti nyu ɔno nso nko ara na ɛde Muhammad na so lucky adjective a yɛabɛnya wɔ mu ne sɛ wɔtɔn mpɔnkye. Enti Muhammad a ɔtɔn mpɔnkye. Sɛ eh, wei deɛ yɛmfa ma no ɔno nko ara na ɛtɔn. Ɔte sɛn kyerɛkyerɛ no Muhammad na ɔte sɛn. Ɔno nso wowɔ ne foto. Wowɔ Muhammad foto. Munyima no na wɔmfa ne foto nso nkyerɛ me na afei yɛmusa. Wo deɛ hwɛ ha hwɛ ha hwɛ ha. Na yɛnhunu, atiefoɔ, na yɛnhunu Muhammad no. Na sesei deɛ baabi adeɛ no aduru na ɛden. Sesei maame yi ɔno, wɔnni ahoɔden. Yii, nnipa nkyɛ na wamia o. Nnipa nkyɛ na wamia. Nipa wote hɔ a hwɛ yie o, kyerɛ sɛ wonkyɛ na wamia. Ɛnora na me ne ɛyi nkurɔfoɔ bi redi nkɔmmɔ a, ɔsɛ Nana Korɔbea, me deɛ sɛbesɛbe mempie kwa. Sɛ mepie a, mehyɛ da wɔ ntaade a occasions ne mpaboa a occasions na mede kɔ nam sɛ hwɛ, woredwi wo ho. Occasions no yɛ deɛn? Sɛ adeɛ kye wo na sɛ wo nkwa kura wo a, ɛyɛ the biggest occasion a woanya. Enti hɛ, me mete wei, eh, ade foforɔ biara nni hɔ. Sɛ metɔ adeɛ nnɛ, woanhwɛ yie a mɛhyɛ no nnɛ yi ara. Sɛ manhyɛ no nnɛ a, ade kye a mɛhyɛ. Kyerɛ sɛ, ebia na adeɛ no ankye me. Ɛhɛn. Enti, o, there is no occasion anywhere. Occasion is tomorrow. If you are alive, sɛ adeɛ akye wo a, ɛyɛ the biggest occasion a wanya wɔ asase. Obi kɔdae wansɔre, wotwɛn occasion. Ɛya Kwame, Nana. asɛm bɛn na apɛ sɛ wobisa maame yi? Eh, Mama Esther bɛn afidie no why? Wo se Mohammed de bet boo wo yɛɛ ne dɛn? Saa tam no ne me firi adwuma da ko no dwuma no aba nti yɛtumi bɛduru fie anadwo 11 meda hɔ no me phone bɛɛleɛ na ɛkɔyɛ 1 phone no so me peke a me ne nipa no nkasa me mekaa no hallo hɔ nie akye no ne m'ani so kum saa na mekaeɛ ɛno ano na ɔsɔre de bɛlɛt na ɔde bɔ no dadoa no Ɛna ɔde bɔɔ no. Sɛ wa receive call, phone call no nti a ɔde bɛt ne bɔɔ. Ah, meka kyerɛ nipa no sɛ hwan ni akyena no, ɛno nko a. Awie bia yɛ me mpɛ na me sɛ ah. Adɛn na odwen sɛ wowɔ mpena foforɔ wɔ n'akyi anaa? No, ɛno na ɔdwo no ho. Na wo nso na wɔ mpena foforɔ wɔ n'akyi. Oh, ne me memfa ɔno koraa na ɛfa m'akyi no, mamfa n'akyi. Krakye no yɛfrɛ no Mohammed Azogo. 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 Nti ma manfa ne kyi ne me gyina Kumasi asase wei. Ɔno na gye me fa me kyi. Wo hyia no wɛn? Mohammed, wo hyia no wɛn? Me ne yɛ dɔko no wɔ Asam. Kasa ha. Ɛhɔ na ɔbɛhu me. Na mo yɛ dɔko no wɔ he? Akɔfɛ agye m'asase no hɔ. Ɔhɔ na metɔn aduane no ɔbɛhu me wɔ hɔ. Fine. Na wotɔn aduane no wɔ Akwasi Agyeman side hɔ. Ɛɛ yɛyɛ dɔko no Asam ne mede pie. Okay. Baabi a ɛka ase no lo ɛhɛn ne mɔkɔtɔn. Ɔno nso tɔn apɔnkye no. Nti ɔhɔ na ɔbɛhuu me. Me aka deɛ ɔbɛka ne me sɛ o bɛrima sɛ me wokɔka sɛ wonni yere adeɛ kyeɛ na ɛyɛ haw ma me deɛ a mentimi. Woka kyerɛ me sɛ a wonni bi. Ampa wowɔ bi. Mekɔ wo akwadaa wie baeɛ wokɔ sɛ sɛ mma mmienu ɛde baeɛ meda anadwo na ɔbɛbɔ gate no mebie me sɛ adɛn ɔsɛ wɔde nkwadaa ba ɛna me sɛ ɔmo maame wɔ yi ɔsɛ ɔne ne maame ako ako no korɔ akɔsam no kɔmɛtifoɔ hɔ Nti ɔde nkwadaa no aba. Ɛna mese mesrɛ wo fa wɔn san kɔ mempɛ sɛ obi bɛku me ne metɛ me nsoe. Na ɔsi yuu ɔde nkwadaa no kɔɔe. Ɔde nkwadaa no kɔɔe wɔ mu a na ɔsan kɔka ne sista ba a ɔbɔ dam de bra me. Mekɔda hospital no mehyɛ akwadaa no. Wɔyii no ɔde kɔgye aduro. Nti ɛyɛ alaa akɔbɔro mesɔre de aduro no si so na wɔyi akwadaa no wie a na wakɔ adwuma. Mete fie bosom mmienu. Na wohwɛ ne sista ba no. Oh, mennim daakye deɛ ɔbɛhwɛ me. Megyae gyina mu. Adwuma wura no sɛ mentena fie no mema damini no mfa ne mba abɛsi hɔ na ɔfa aduane no kɔtɔn. Ɔsɔre dwan a ɔmo ntumi nkye no. Ɛna mesi yoo. Ampa mfeɛ mmienu ɛwɔ fie mankɔ akyima. Wohyia Mohammed no ɛdi bosome sɛn ansa na wohu sɛ wɔnyem? Ɛno deɛ na ɛyɛ manyɛ afe. Wonya one year. Ɛɛ meyɛ one year. Ansa na wo wo ne hu sɛ wɔnyem. Yɛ. Wonyem yɛ no na ɔhwɛ wo. Meyem yɛ deɛ mekɔ adwuma sɛ mentena fie no so ahoma no nyi akɔhoma no nyi. Na wɔnyi akɔhoma ma. Na wɔnyi nti mekɔ wo wie na ne wɔsɔre 150 na wɔde tɔ. 15 cedis. 15 bebie 150 menka hwee akɔpem saa bere. Na mama Esther Waa wonhunu sɛ woyɛɛ mfomsoɔ sɛ wonyem de maa Muhammad? Ah? Wose ma mafom. Woanyɛ mfomsoɔ sɛ wonyem de maa Muhammad? Nyɛ obi deɛ. Ah? Nyɛ obi. Aha, menkaa sɛ yɛ obi deɛ o. Mm. Tie deɛ meka no ase yie. Mese, woanyɛ mistake sɛ wonyemoyɛ de maa Muhammad. Ɛnyɛ mfomsoɔ na ayɛe. Ɛnyɛ mistake. Ɛnyɛ mistake. Because bɛrima deɛ ɔreyɛ wo seesei yi, wa wɔne wo teɛ wɔdan suban bi adi kyerɛ wo, nso wotɔ kɔɔ so nyem maa no. Nyɛ bɛrima biara ne ɛne ne tena a yɛnyem ma no o. Yɛfaa no no, yɛfaa no yɛyɛ ɔn me wanyɛ saa nti mennim mennim. Kora mekɔɔ fie ɛna ɔbae sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ. Abusuafoɔ no sɛ wɔbɛgye wɔn nantwie mmienu na akokɔ no. Wo nso wokɔ aba. Ne yɛbɛti no mebisa wo sɛ egya nyɛ ɛdeɛ bɛn ɛdeɛ bɛn? Egya nyɛ. Egya nyɛ ɛna ɔkɔpem saa berɛ yi. O last question. Ɔbo ɔbo wo ne ne tena yɛ no ɔbo how many times? Ɔbo mprɛ dodoɔ sɛ. Ɔbo baako pɛ o da no na ɔbo me na wambo me bio. Ɛna ɔde bɛɛt n'ano no oh. ɔde bɔ wo he? Memfe. Ɛhɔ no nso na ɛma ɔhaw no ama ɔhaw. Ɛno ho na ɛma wokɔtwaa saa eh, x-ray no asɛ scan no ɛyɛ deɛ x-ray no no mm. nti saa bet no a wɔde hook ne bɔɔl hɔ no ɛno na ama wo problem a bɛsi nnɛ ok eh, meda ase atiefoɔ eh, manya eh, Mohammed Azago Azogo A-Z-O-O-G-O manya ne passport photo Eh, sɛ sese maame no ɔno ɔni android phone a ɔbɛfa passport photo eh, nti ɔntwa nto hɔ koraa wanya passport photo de ato hɔ wɔde bɛyɛ n'adeɛ eh, krakye no ne photo no nie momfa nto so na amanfoɔ nso ɛhu Ibrahim Khalid Said ɔse please help me with the direction to Simple Plus shop a friend of mine recommended their charger for me Oh, sɛ makyerɛ wo koraa o. Ɛyi woduru ayi ha a, ɛɛ, Doctor Caesar hɔ wɔ Adehyeman a, wodeɛ gyina Doctor Caesar ne shop no anim hɔ a, na hwɛ opposite, opposite Doctor Caesar shop no, wobɛhu sɛ banner no bɔ hɔ kakrakaa, Simple Plus. Machine si hɔ a ɛrekasa, wura hɔ. Wodeɛ wo, makyerɛ wo Doctor Caesar hɔ deɛ no pɛ, wo wura hɔ na kɔtɔ wɔ hɔ. Why? Ne charger no deɛ ɛne ɛyɛ one in town ɛyɛ papa paa sɛdeɛ wo friend no kae no saa na ɛteɛ ok eh, krakye azoogo no wɔnie eh, Mohammed yɛsɛ ɔtɔn mpɔnkye ɛwɔ Suame Kɔtɔkɔ ɔba adeɛ kyea me Akra. Kyerɛkyerɛ Mohammed na atiefoɔ nhu no kyerɛ sɛ gyataba no mo ayɛ kɔɔ anya ne nteɛ sɛ seesei koraa ne nɔmba a maame yei nim no wasesa no Number no is no more going through wasesa no enti kyerɛkyerɛ na me mmerewa no a wɔnom ntumi nkɔ internet no so no nkɔhwɛ bie no wɔnom nso nhu ɔbɔ. Yoo akora meda ase. Esiane sɛ ɛyɛ passport picture no nti no ne ti ɛfiri ne kɔn kɔpem ne ti nko ara na yɛhu no. Na mfonini yi a ɛda m'anim ha yi deɛ wohwɛ no a ɔyɛ obi a wabɔ, wayeyere kakra. N'anim ano nsoso bebree, ɛna ne hwene no nso yɛ nea ɛtare hɔ no bi a, ɛna n'aso no nso so ɛnsoso, ɛno nso yɛ kakra. Na mfonini a mehwɛ yi deɛ, watwa ne ti no kɔ fam, yɛ a ɛwɔ fam ɛɛ kakra akora kakra a mɛtumi ahwɛ ne ti no na mede aka no no. Hmm. Asɛm bɛn na apɛ sɛ obisa maame no? Bisa no toa so. Ɛ, saa bere mo awadeɛ no moagyae anaa moda so ware? Pakyɛ ɔno koraa na kɔgya me. Ah, moagya. Moagyae anaa sɛ monyaee? Ɛna sɛ yɛgyae, sɛ wakɔ agya me, me nko ara na mete hɔ yi. Ɔfiri wo nkyɛn mfie sɛn nie? Mpakyɛw, efe baako nie. Na me Afe yareɛ aba. deɛ a, efe mmienu. Ɛda a ɛtwa toɔ a ɔbaa ne barima yɛ sɛ awarefoɔ a moyɛeɛ, wohwɛ a ɛbɛyɛ nna sɛn nie, bosome sɛn nie? Maame ɔno mu ɔyare, ɔnsɔ se. Ah, akora wei yɛ fa yadeɛ ho. Dabi na wo yare a wobɛyɛ da yɛ. Ah, akora yɛ deɛ gya aka. Ah, wobɔ. Ah, gya yɛ deɛ gya aka. Wo ho nfa hɔ a wobɛyɛ da yɛ. Ah, bra. Na sɛ no kora sa yadeɛ. Deɛ na sa yadeɛ. Ah, o gyae. Me se ɛdɛ wo deɛ ɛdɛ atwa to a mo yɛ bi ɛbɛ sei ne wo deɛ kama me. Ebi kura ɛno kora ka ho bi. Na me timi nka. Ah. Wagya me na afi afi aba nti meka ne sɛn. Nti wohwɛ a mo yɛ bi ɛbɛyɛ afi nie nyɛ saa. Wɔn ne hyia sɛ ɔbaa ne Na nipa ni ho nfa no nso de ayi taataa de sei. Dabi dabi dabi. Ah. Wei yadeɛ a yɛntumi fa nyɛ ayi. Dabi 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 dabi. Ah ɔbɔ. Asɛm bɛ na wo. Dabi dabi mi ma wo musa saa asɛm wo ebio mi de mi ni asi so mi musa bio. Mo mpa adeɛ ne nfa ahwɛ so pan ɛno ano no to aso. Akora. Mabɔ asɛm no ahyɛ table no ase. Wɔ ɔmanfoɔ nneɛma agu. Ɔmanfoɔ bɛtwa wo rough. Mede m'ani asi so pan. Toa so, busa toa so. Mhm. Enti obi yare a yɛnyɛ yi. Ɔyare ne ho mfa no. Ɔyare a bɛyɛ dɛ ayɛ yi. Hwɛ! Ah, ɔbɔ. Wobɛma amanfoɔ yareɛ akokɔ so. Mede pan asi so, toa so. Hɛ! Atiefoɔ, mo a monyɛ agye, yɛn nyinaa so asɛm no no, mo ne gyagye, sɛ yɛyare, wei nyɛ yadeɛ a ɔde fam o, ɔtumi nante, ne so na ateɛ, ne mfe kora kwa, ɛmmɛn baabiara. Deɛ atiefoɔ deɛ mo a montra fie na monyɛ agye. Na wo deɛ wɔbaa fa to tirim sɛ ɔyare ne sɛ wo kunu baa ho, na sɛ wo so woma ne mma no wɔkɔ kɔyɛ yi a, sɛ korɔ bi ase a, ɛneɛ mo a mo asɛm wa. Woyare a wobɛyɛ dɛ koraa anya ahomka de ayɛ yi. Ah! Adɛn? Yɛnkɔ. Eh, Dr. Peter, eh, eh, tena wo baabi wae. Eho. Asɛm no eho. Ɛna Dr. Peter ayi ka sɛ ɛfrɛ no, wɔsɛ deɛ woka no anim hmm, koraa. Hmm. Eh, maame, ɛdeɛ na ɛteɛ mo ntɛm? Deɛ ɛte yɛ tam ne sɛ akwadaa no ne sika ɛyɛ a wɔde to hɔ na ɛsua. Mhm. Mekɔ kaeɛ a ɔsɛ wante aseɛ ɛna mesi yoo mede no kɔ panyin hɔ ne kuro hin kosase hene ɛna kɔka kyerɛ papa no sɛ deɛ ɔba no yɛɛ me nie nti manka a ɔbɛka sɛ meboa ɛna mesa ka yareɛ no ɔboo me meyare no mhm. ne papa no sɛ wɔnhwɛ me yareɛ no kɔ deɛ a ne yɛnkɔ abusuafoɔ no hɔ papa bɛkyinkyin a wagye so nti kɔ a wode kɔɔ eh, abusua eh, eh, fɛn sɛ kusa ɔhene anim nti no ɛno na ogyinaa so sɛ ne bu afu nti ɔnwaa obi wɔ anaa ne wɔdi m atam atam na ɔdi m atam ka ho ɔdi m atam ka sɛ meyɛ ɔbaa fo ne meka kyerɛ sɛ meyɛ ɔbaa fo a kò wɔn bɛfaa me nti nyame na bɛtua no ka nyɛ me saa na meka kyerɛ no Ɔyɛɛ me sɛ me meyɛɛ no. Nti ɔno ara bie n'ano se. Ɛno na ɔbu afu sɛ me bia ma no kata nse nyame tua ne ka no. Mm. Ɔno ɔnhwɛ me biom. Wagya ma asi Kumasi ha. Baabi a mepɛ bia memfa nkɔ. Nti ɔno aka sɛ firi no ɛkorɔ ɔne wo nware bio. Waka saa kyerɛ wo da. Mm. So ɔne wo nware bio. Mm. Okay. Last question. Sɛsi yi Ɔba ɔba ketewa no, sika sɛn na asɛ wɔde ma no bosome biara anaa naawɔtwe biara? Pacho, ne ɛyɛ wɔn no 1.5. Naawɔtwe, bosome anaa nansa? Na nansa, Friday biara. Friday biara no abrɛ no 1.5. 1.5. Sɛ naawɔtwe biara. Na kyerɛ sɛ wo deɛ deɛ wonka ho. Pacho, yɛdi ne tam no deɛ menka ho bi. 1.5 no ɛno na school bi biara nso hyɛ mu. Enti ontua school fees Ɔntɔ books, ɔntɔ ataadeɛ, ne nyinaa hyɛ week 1.5 no mu. Book no kora yɛ kɔ ka a na wɔde sika ma yɛ dɛ wɔn ka sɛ wɔn tɔ book no ɔma me yi 1.5 1.5 mo kɔtɔ yɛ na aka akaseɛ na akɔla no de bɛsua ɛno sɛmpa tantin fees ada no akɔla no nkasa na ɛfra no dada wɔn sɛ wɔn bɛtue o ɛɛ no wɔpɛ sika kora ɔba kuma sɛ wɔn anyɛ bi Nti ampa akwadaa no wamfa sika no ma akwadaa no kɔtuae. Wohwɛ a wohwɛ a ni na wonni bi anaa ne tiri mu na ɛdeɛ. Sɛ me nso wawale metɔ so five obi na ka kyerɛ me ne da me ne nwui. Wotɔ so sɛ mmaa maako maako ka ho five. Sɛ wɔtɔn nantwie ka ho aa. Baako 5, panyin no wɔ Kurase. Ne mmienu na ɛwɔ si, baako koraa awu. Ne mma, wonim sɛ ne mma yɛ dodoɔ sɛn? Ne no panyin no deɛ wɔn yɛ 4. Bɛrima baako, mmaa mmiɛnsa. Wɔn nko ara na wonim wɔn? Wonim sɛ wɔwɔ mma ka ho bio? Ah, daabi. Ne yɛ no kwa mennim no sɛ. Wo deɛ no ka ho 5, ɔho. Mhm. Ne deɛ ɔwɔ sire me deɛ mentumi nkyerɛ. Ah, yo, akora. Okay, ah, meda ase. Mm. Investment bi a woyɛɛyɛ ɛɛfɛkye sika, ɛno no wobɛtumi awo akɔkoraba. Ɛna woyɛ ɔbaa a, ɛnyɛ bɛrima biara na ɛma yɛn ho kwan ne ne wo ɔbaa. Saa adeɛ wei mmaa monhyɛ ne nso. Obi wɔ hɔnom a wo ne ne kɔtwe mpena. First day a wo ne ne yɛ ayi a, bosome ne nso a, bra, bra nana korɔ biei, yei, adɛ yi a, bosome wei deɛ mampaase o. Wampaase asan akɔtwerɛ. Kɔtɔkɔfoɔ amma paake so, ma House of Folk foɔ mmerɛ. Woahu sɛnea ɛteɛ no? Enti nya aboterɛ ma wo ho. Nipa no a woakɔfa no no, mfiti prɛko pɛ nyem ma no. Study nipa no. Sɛ wɔnyem wo a, ɔbɛboa wo anaa wɔbɛto wo agyeegyee mu. Sɛ woanhunu saa nneɛma wei na adeɛ yɛ ani twee, ɛyɛ ani twee, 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 wobɛnya asɛm. Gyataba, Akra. Woafrɛ krakye no? Ɛɛ, but menyaa no. Mafrɛ no, menyaa no. Sɛ nɔma no wasesa no anaa sɛ wayɛ dɛn? Eh, megye di because from maame baa ha 3 weeks ni. Eh, yɛatry ne number ne biaa ɛnkɔ. So mean sɛ bia wasesa no anaa wagya use. But menyaa n'ano asɛm sɛdeɛ maame bi kaeɛ no, saa na ɛteɛ anaasɛ ɛnte saa. Okay. Meda ase. Ɔbaa deɛ kyea me. Brem, ama osima no 3.5. Mama 3.5. Etiefoɔ nyinaa, titiriw Maza Zak, Zakaria, ɔno na soame kɔtɔkɔ na mmoa no nyinaa ɔda wɔn, sɛ sɛ wɔn a wɔtɔn mmoa no. Ɔno na ɛda wɔn ano sɛ chairman. Oh, very good. Aye, Very good. Zakaria. Very good. Ɔno koraa na mekɔfa mpɔnkye firi Burkina, ɔna na mede brɛ no saa berɛ na race cross wɔ mmɛmu hɔ hɔ no. Ah, ɔno nso na sisi wabɛyɛ chairman ɛwɔ hɔ nom. Ne kyerɛ sɛ wie no hyɛ n'ase. Na mpɔnkyefa no wagyae. Sisi yɛ yi deɛ. San kɔfa biom, san kɔfa biom. Wei deɛ sɛ nka wadom me. Yee, wei deɛ megye anka bosome. Sisi yɛ yi Metua no deɛ. bosome bosome. Yee, wɔbɔ. San kɔ biom, Sisi san yɛ yi kɔ biom. deɛ. Oh, wɔbɔ kɔ biom, kɔ biom, kɔ biom. Sɛ o deɛ mi firi a bɔsɔme ah, na ma tua. Na nka bi tumi aba sɛ wotua ka wie so ano agye. Saa deɛ nyɛ mɛnyɛ saa deɛ dabi mɛnka saa ɛneɛ mɛnkɔ biom. Ɔnkɔ biom. Oh, fa no so wonkɔ biom. Ɔnkɔ biom. Okay. Yo, Me mpaeɛ baako a mebɔ paa ne sɛ nka Awurade bɛboa me a nka barima biara hyia ɔbaa anaa ɔbaa biara hyia barima a nka Nyankopɔn mmie bɛyɛ sɛ mfie nnan a ɛdi mo anim no afe ne ne mfie nnan mu no ani nkyerɛ na nka hunu nea saa berɛ no ɛbɛtumi asie ansa koraa na nka wama wo ho kwan ama anaa ɔbaa no koraa nka abɛpɛ na nka wapɛ no. Nti Awurade sɛ ɛbɛtumi ayɛ no saa fa ma me na nka amanfoɔ bɛtu mmirika. Ka woduru hɔ a, wo sɛ, oh, medɔ wo, mepɛ wo, me ne wo bɛtena. Na Nyankopɔn abie afe, mfie mmienu, mfie mmiɛnsa, mfie nnan. Na wahwɛ saa sini no a, ka wahwɛ anka abɛworɔworɔ mpaboa agu hɔ koraa na nka wadwane. Hwɛ, sisi ɛ, hwɛ sɛnea awuraa yi ayɛ. Na mmarima bi tirim yɛ, tirim tumi yɛ deaa kɔpem sɛ Wodwen ho anaa wonte aseɛ? Seesei ara owura yi a yɛreka n'asɛm yi, nhwehwɛmu kyerɛ sɛ ɔnyɛ obi a ɔnni bie. Ɔkɔ Burkina no, ɔno deɛ ɔkɔ deep nkuraaseɛ no paa ankasa ɛna ɔkɔtotɔ nantwie no ɛne saa mmoa no ɛna ɔde aba. Nti ɔnya ne fo. Nti ɔnya ne fo. Kɔtotɔ no nkuraaseɛ no ansa na wɔde aba na wɔde abɛgu paga. Ɛnkyɛ sɛ wɔaloodu de aba. Ɔkɔ a ɔtumi di bosome. Na ɔmmae. Te sɛ ebia gyata ba nyaa no nkura bi a ɔnenam saa nkuraa no ase. Nti ɔnyɛ obi a ɔnni bie. Nti wo deɛ fa no sɛ ɔbaa yi, sɛ wo ne no nyɛɛ hwee da mpo, ɛna wonim no da, ɛna ɔyareɛ, ɛna woboa no ama no anya ahotɔ a, na nka ayɛ dɛn? Anaa woafa no sɛ ɔnhwɛ wo ba no ma wo. Ɛna woma no twɛ, woma no wotɔ aduane ma akwadaa no di, ɛma ebi so no a, na nka ayɛ dɛn? Wode wo ba kɔgya wɔ bi a, sɛ nnɛ yɛ wɔn a wɔhwɛ amanfoɔ mma ɛma yɛtua wɔn ka. Nti wode fa no sɛ woafa awuraa yi sɛ ɔnhwɛ wo ba no ma wo ɛna wotua ne ka. Dika bosome nka bɛma ne sɛe. Adɛn nti na nnipa tumi yɛ nnipa bɔnesɛm? Obi a wawaa no, wo ne no ada, wo ne no awoɔ, wo ne no agye n'ani da. Na ɛduru a ɛberɛ a ɛmu ɔden sɛ yi a, na watwe wo ho, ayi wo ho afiri mu koraa. Ɛno yɛ atirimuɔden a ɛyɛ papa. Hwɛ sɛ nnipa ne nam hɛ sɛsi akora wo ne obi nam na sɛ oyi wo ma a ɛnyɛ ya, wo ho ɔden, woyɛ w'adwuma, wokɔ ba, ɛnyɛ wɔn na ma atwa pɔmɔni, ɛnyɛ wɔn na ma ɔdidi sika, wobɛdidi, nyɛ ya. Sɛsi a maame deɛ ɔne ne nam deɛ ɔboa no, oyi ne ma a ɛyɛ ɛfiri sɛ ahoɔden no wɔ yi. Nti wei ne ɔso dɔkono koraa sɛ ɛyi na ano ɔka no na ɔnam sɛ ɔkɔtɔn obi bɛtɔ. Obi bɛtɔ. Saa berɛ yi a ɔhia mmoa no, saa berɛ yi mmom na wɔwura no, Mohammed, edin nso asan akɔfa ato ne ho so. Mohammed. Na wayi no ama. Ayi no ama. Mohammed a wotɔn mpɔnkye wɔ kɔtɔkɔ, w'asɛm ne yɛka yi. Obi a ɔnim no, ɔnka nkyerɛ ne sɛ deɛ ɔyɛ no nyɛ. Enti Otɛkifoɔ frɛ no dendendendendenden, ɔmmra na n'asɛdeɛ no ɔmmɛyɛ. Anyɛ saa a, ne nantwie no ɔde ba a, gye sɛ ɔkɔtu ma kyɔbaafoɔ. Ne ne mpɔnkye no kɔtɔkɔ hɔ ankasa deɛ, sɛ wɔbɛmantam wɔn hɔ atɔn no hɔ deɛ, yɛnim deɛ ɛbɛyɛ. Ɔntumi mmɛtɔn no wɔ hɔ bio. Ɔmpɛ kasa a, ɔmmra na ɔne yɛ mmɛtena ase na ɔmmoa awuraa no. Awadeɛ no deɛ, ɛnyɛ nhyɛ, na mmom sɛ ne ho bɛtɔ no na watumi ayere ne ho ayɛ n'adwuma. Esum no koraa deɛ, memfa mmam. Because me koraa deɛ, na deɛ saa sumsum no deɛ, mensosɔ so bio. Na mmom. Wɔnim sɛ wɔbɛnya biribi de afiri hɔ. Hwɛ aberanteɛ bi yɛ Senegalni, waware mmaa baako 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 edu, ɔto nnwom. Yɛbisaa no sɛ adɛn, ɔse me kurom ehia wɔ hɔ, me nso Nyame ama mayɛ ɔdefoɔ, nti mepɛ sɛ mmaa no so wɔn brɛ so te. Wanka sɛ mekɔma wɔn haw o, ɔse ɔpɛ sɛ mmaa no brɛ so te. Wei ɔbɛma ne haw. Wobɛhu no no na ɔnyare, na ɔnyare o, wo nti maame yi abɛnya brɛ, sesei hwɛ Aduru a ɔde baeɛ adaka ma o. Nnuru a maame no nom no adaka ma. Nti ɛnam wo so na maame yi na me nana mebɛtwa me bɛrima na manya ntwa me pie to ka wansa hɔ. Meba awareɛ mi sɛ nka meba abɛgye m'ani ama waboa me ama me nso maboa wo. Na nnɛ deɛ mekɔ fie no mede yareɛ na ɛkɔ. Wo nso a sɛ deɛ yɛnte wo nka mpo. Nyɛ sɛ bia ɔni bi ɔde didi o. Ɔwɔ bi ma no boro so. Ɔwɔ bi ma no sɛ ɛyɛ ahisɛm. Ɛyɛ ahisɛm. Sɛ wose Nyame ntua me ka deɛ a, ɛneɛ menhwɛ wo biem. Ampaa! Wo deɛ me ba, ampaampa o, wompɛ sɛ wobɛhwɛ maame no, nso ɛnam wo so na wanya ne yadeɛ. Mm-hmm. Nti baabi a ɔwɔ biara. Frɛ no ma me benada, ɛnɛ yawɔ benada, mehia no wɔ Tɛkɛ FM fie ha. Yoo, Mohammed Azago, ɛnɛ yi awia yi, sɛ obi retie Otec FM asɛm bɛba da bi, anaasɛ ebi mpo a ɔno koraa ɔretie a, Ɛnɛ yɛawɔ Nana Korɔbea se ɛda benada anɔpa nnɔnkron pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ na wɔ fidua mu ha. Onua kakra mɛka afa ho ne sɛ ɛyɛ maame ɔyɛ mistake kakra ɔyɛ mistake ɛwɔ sɛ anka abranteɛ yi bɛpɛɛ no na ɔno deɛ ɔwɔ sɛ wɔbisaa no sɛ ɔne yere wɔ baabi a na ɔkaa sɛ ɔne yere no ɔno nso ampɛ akyira kwan Anaase wambisabisa mu, wanwurawura mu ambisabisa mu yie na ɛyɛ ɔde ne ho kɔmaa ɛyɛ papa yi a sɛbi ɔne no daeɛ a ɔnyemuu yei. Enti me, deɛ mɛka ne sɛ, sɛ bɛrima no bɛse wo pɛ a, me nua, wurawura mu, fa n'akyi na kɔbisabisa mu na hwɛ sɛ ebia aberanteɛ wɔ ne yere ampa anaasɛ ɔwɔ yere na ɔde redaadaa me na wo nso pɛ ne ne gyinasibeɛ. Na sɛ woankɔhwehwɛ mu na woyɛ sɛ oo waka deɛ na waka na ɛne ɔni yere nso ampa deɛ a, wo ho bɛkyere wo. Wo ho bɛkyere wo paa. Maame sɛdeɛ ɔbɛtena hɔ na medeɛ mefiri sɛ ebia obi aberewa bi o. Ɛnso sɛ ɔwɔ 37 years na ayɛ sɛ ɛyɛ aware bɔne a ɔkɔ yɛse yafunu bɔne ɔnim masa. Wei deɛ ɛyɛ aware bɔne na ama maame yi ayɛ saa. Enti woyɛ abaayewa na wode wei atu wo ho fo, woyɛ aberanteɛ na wode wei atu wo ho fo. Ɛnyɛ mmaayewa nko ara na saa adeɛ wei tu hɔ. Mmarima bi nso wɔ hɔ, wɔn nso wɔnya awura awareɛ mu ara na wɔn nso yareɛ bi aba abɛka wɔn anaasɛ ateetee bi a ɔbaa de no bɛfa mu nti no, na akɔ akɔyɛ nsɛm bebree. Enti barima oo ɔbaa oo, fa story fa tu wo ho fo kɛseɛ pa ara. Fa tu wo ho fo. Esiane sɛ awareɛ deɛ, wo wuram ɛyɛ sɛ ware ne kwan ware, enti ɛwɔ sɛ wohwehwɛ mu yie ansa na wo ne barima no akɔ akɔtena na anaasɛ wo ne ɔbaa no akɔ akɔtena. Na mede wo bɛsi a, update biara no mɛsan de aba abɛso mo. Mesrɛ sɛ wobɛ like, share, comment sɛdeɛ mɛnya ahoɔden de more videos. de abrɛ mo. Na afei nso mekamfo Copland, Copland, a wobɛtumi adownload no wɔ app store biara so, sɛ ɛyɛ Google o, sɛ ɛyɛ Play Store, sɛ ɛyɛ app biara so. Na wo nso adeɛ bi a wopɛ sɛ wotɔ biara, wo nso woanya bi atɔ. Mede wo bɛsi a, mede ara ne Queen Blings, wobɛtumi nso afrɛ me Queen. Makra wo.